Ago awofo ene ahwefo me mama kwa ababiem eba Adesua TV so ene so biem yasan ene so ye hwe ntwerɛdeɛ enum se ne me di kai ekae no esanti ye hyase efi baabi anano ye de si ye ho no ye hwe ntwerɛdeɛ a eto ak eso sa atwerɛdeɛ we ye frɛ Bebesa wobo na mitie. Afei kadi bachi. Mo. Afei yenhwe de edi won so biom. Kadi machi. Mo. Why ade? Afei, yenhwe de edi hon so e. De edi hon so nie. Ya bone. Kadi machi. Mo. Yenhwe de edi obiom. Me pese uka edi mechi na mehwe. Mo oyade. Afei ene me kan se besuanum. Enti ehwe ne etwa ato a ene ebo ya desuanum. Me pese woka edi mechi. Mo wayade. Afei ni a ye kan ye nyina ye ba be kan ni nyina na ya hwese ye kan ya ye hyase Yes, I akobio. Mo. Why are dear? Evans biom. Ye de Adesua no abawie. Me sama efie dwumadi enenso. Se na na ofa akasa no ma eka gu so no. Me pese osan ye ne saa.
na wobobo ni nyinaa ema me. Owie a adwenkyerɛ ho no na wo de ato ho kama ama me. Ana sɛ wowie a wobetumi e de WhatsApp me e wa homa yi so 0547 132 855. Me sense to be 0547 132 855. Niya mesra wane se busia se wo meka busia ko ehu a ebe ya me yapa esan se nioma bebre edi enim aye ba busia ko ehu. So wo YouTube a pomade na ko subscribe e ma ye be ka busia ko ehu. Owie a adroma bi na wo no mia so roni friend notification. Umia so a ebre bia ye de kasamfoni beto ho no. Obetumi akohwe na wasia ade ewo. Afei so obo obese ye ko zoom e ya da bukinta video zoom so na e won so akami kira de na omo hwe na obi wasemi sabi a watumi abisa na wate ase yi e don tu betumi afre sa ahoman na wadi nchechemu bia ewo mu na obeka ye ho ewo zoom e no so e 0547 132 855 0547 132 855. Mi jidi ye pa se na koyi ama.